say what boy I don't say oh ma say me anom ni wo ma yen ebebem amaye that was summary ye jay share mediation esi be di enkan emra wasem bayi my adomo a ebeti wasemase ya adwen free or how amanye bi aso ni ne da so Kristo mo empire wona so be kasa fam mo ama uma ayin shira that was to me wasem mo wasa to me emonwura uma that was in shira counting adonenti amen hallelujah ya de radio say edwumre waboya no say abusua na bibia wo hya se no de nyame asem dika ya na eyen shira ba jo mekan bibi ewo Psalm 33:18 and 19. Behold, the eye of the Lord is upon them that fear him, upon them that hope in his mercy, to deliver their soul from death and to keep them alive in famine. Hallelujah. Mamen country no also here Ewurade ani wo won a wo suro no so won a won ani da na doye so no so say obeji won kra afri owuo mo na wama wanya nkwa ekom. Hallelujah. Ekasa fa nyame suro ene anam ehede ekoso wi ase a nyamesuro ayira bana nyumrei Ewurade asem ena nyumrei ni osuro Ewurade no wotwe no firi bone mu. Hallelujah. Na Ewurade ka kire bo nsam se wo makwa jo oye obi a osuro me otwe no firi bone mu nti obi a osuro nyame twe no firi bone mu ena nyumrei se bone bi ewo abrabom na wa bi ne se obi nhui enti be koso a ho se yo nyame bi a wohwe na bedu mreberu kwakobu ni ya wode wabra baba ye wasase so akonta enuanom ye pesa asomdwe ba ye nkrom ye busua mu na asomdwe ba oman etimo a ye ginara esese etimi sura Ewurade ne ho se obi na be na sai nipa no ohwe se wode nidie ebema no se Kristofo eni wiase nipa ewom ye be sura Ewurade a enka ye nye boni ntua ye nua enne obi betimi asori na wa ya ade a wote ho asem kra wonte atie ne nua ada ye nsuro Ewurade but so obi enhu a Ewurade ehu. We should be careful because someone is watching us from afar. Obi hwe na opo okakogu akonta ewo ne a wode wapra bo beye ena nyebemram de Ewurade asem bada wie na me kasa kire yanse se wo so suro Ewurade na oni ahobrase a is a lie. Se wo so suro Ewurade na wo mu nipa emu onu Ewurade a na se wo di atoro. Se wo suro Ewurade na wo no nipa wo no ne a e ya atoro na de odo Ewurade do ni ne. Hallelujah. Ya no be ya ho ye be ya ho asomdwei enije eni mpontuo ebaba ye nkrom na ba ya wawe na ba ye fidue mu ama ye mu se ono nyame na asema aka no eye no kware o se ne ye wo so na maniku no ho eni me so be suro Ewurade be eni be kon ho obebo wadi firi wa ho ba obehwe wa busua so obeyiwa firi kom mra ne mama ye den yare bone aba Ewurade beyiwa firi efi se usuro no Ewurade emwa ye ne yemfa akoma pa entie na asem ne yemfa akoma pa enyi na asem entum ho no se edabere ba a ne oba owiase obesan ba biyo Kristo oba na oso obesan ba biyo na obeba ma won a usuro Ewurade